Yaja osro and Monyanka Udi. And Tontomen and Asian and Camphornia de Mau. And upon some moja dear Frusane, Lata Kramada Bojemo, Laywadum. Yenny Pagina, Nanyan Sadi, Yarimpo. What's some Unquariano, the Ogidia, sir? Laya Huatoy. The Bible says, what's some beer my and my young Quasia for a winning answer. What's my what's some summer say, Yare? Tinana pay a tree and saffron, concron. Wabba for the whole environment. For a tear for Yan will be Biara. What Bonajum person no better preaching. Say, Roddy Yanano. No, I'm sorry. Not for your Mukasa Treno. Yada was sick, Miss Row. Now my dumb should have fucking car for never coming, sir. Now, Chumino Basaka Senya Juma. It's Rowdy where you should him. Amen. Now, Miss Row. Maybe I will be na anopai. Na futu sama. Me pasa me de mau. Na anopai. Maybe I would biara. Maybe I will be a sour sorry. Obo Anwa Juma. Na futu na me de mau. Me pasa unya nipa ba kubi. Na adini ya ore model 93.7 nipa ba kopa fani ya ore model shiana kwai shiana brabo shiani subai ababo ao isa obia osese nipa na brabo sisa anopai ya nipa bi ya Ghana Asia nipa fon nipa bi ya na brabo nyenu osuano ya nipa na ore model Jay-Z obi share Jay-Z obi share Mesbel obi chasa ora wana shubai ni abrabofo ewo mu no wana nipa bi di o maya no remodel anwie wuye amfa anko ba bi pa enti emperimfo bu ba bi se kira mo nyonko na me kira mu subai wade ase ye woni pa ba ko pa wuhia na o life susa woni Jesus. Only Jesus and I studying in life. Now do a brabo a man on our boy dream posse. Also banante to show no brabo sisa. Tinana pai me catch out sababi a obiano. Ma wajo no akoma empreme. Na sampani tiabi. Me kenka Matthew asampa. Matthew asampano. Wajo empreme pa na ya messenger. Manage uye. Matthew Asampa etre eduba konti chemo adio no nkron ose ti asamni ose na mumfa mu konu antomo so na munhia me o Jesus na kasai na munhia me afiri samejo na me bra me ho ase wa komam ni baba akopa na ba asasi so otimi kan dwam sa munhia me adana wo Jesus mu qualification by and what Jesus ma ba me atimi ahia no anya de papa ti asem ya huru ojo ya hu ahobrase o se na mo nhia me efri samejo na me bra me ho ase awa komam enti sa ni ma me anu me pasa me kan sem bi wa ha ade kirawo o se na mo fam konua antomo so na afa munya dai munhia me efiri sa mejo na me bra me ho ase awa komam sa samu ya samu a emu odupa ye Jesus ba no no okura ojo akoma okura obrase enti awobrase ya dia after onipa kura no se wo adwumam na bra wo ase a adwumam ofo nyina pa wasem se wo ya adwuma bi ayawa wa adwuma na customers ba wo na dia wo brase hia omo lenki customers ade braw na obia ne kasa ya hatu obia ya hantai sani pa ne pam customers adwuma wo ya kora ne yiwa different Yesu ba ya no etora bia na falasifo ne kasatia no so kora wo money Yesu mie na no nkasa mo nso kora wo money da okra wo brase ana Yesu ojo to the point is unya no wasem onya kekao ni bibia mu no ojo ente me kai sa amra ba chi Jesus bobo no so tro
Near the tinta so good so. Yayana yakayaka dia nyina no. Okojina Pilate nimuno. Pilate say, "Mo kwa se me agya na mo kwa se me abo asenu." Na me na maboni pampempum asenu. Yesu say so one fan finish ro amra wa. Ka ni me shitumi. Ano kura. Ya chine na ya bona asenu ma wo kura no. Wo yi odo bi adi. Wo timi ka saja fa chewo. No nim ne ya wo ye. Ya ba ya Christopher yi. Sani o ma mi odi me pesedi pa bi afa. Ojo ada ho brasier. It's so important. And the so ya Christo ni so ya sofo. So ya soreba. Na sa uni ojo a me kan cho so wa ankwaje babo. Unsa Christ. Ni suma mi anu bi o yi na di oba abrum. Ana me ka ho asam kire o. Ojo o bra ne ho asi awa komam. Entini papa de nioma nyina so ya ria bai. Ehya ne nsa. O de just imagine. Se wo maba sedu anasa maba sedu baako dia oju wo mu pa no no wo brasia no o so o ye panio papa ne maame ne taade wo mu ya ne poma wo mu taade ne kasumsam wo mu taade wo ma japade sane nsa akwala oju no wo ya ni da so ba 3.7 tia 7 ye maame ne timi de ne twa wo mu akampoa otime de ni twa na akampoa otime ka kire on say mo de mo nhwe nyansa ya mo nhwe mu ni asomasi wojo oni ametere so ama sorry enti nano pai me pasa nipa bia o tia me nano pai hwehwe wojo akoma wojo ade a awurade ani gye ho ahobrasia ye ti asem ni ye so we sofo and found the cancer. Forget about your cars. Forget about the fear wasi. Mikra congregation abia 8,000 for two baby. Sa ahobrasia umuni umua unya Kristo dia. Maada na me pasa me kasa asemu echirawo. Okay. Yaya Paul suba kasa bi 1 Corinthians. For Christ was stadino. I will say Jesus ayo bia wasi efiano. Was stadino that time na fallacy for na sudices for na atra for na so for and so Paul study Jesus Christ and was sharing life the Paul so be any pa no ojo no brand was the assembly also for 1 Corinthians 11 verse 1 was mo hwe mi sua me Paul na kasa yo was Korinto for mo hwe me Paul na mo hwe me say me hwe Kristo na say me hwe Christ na me hwe no Paul study Jesus Christ hwe and now we Christians proudness ahantai chasa wo hura dia ba kombienu a ne sofo kura hwe awira won sam kura ne say ya invite obi mu aba sorry e wo preach no ti akire no amake wo sen ko de fa na kwa we dia hwe la so wo nim Bible no we kura wan kire mu na te ya kura te so de me ye ntime preaching cha no o me kwa find na ba say odi na me preaching kira na sese no woto ti ade a ma study a ma hu awa Christopher na say ye ni awo brasie hantan ye ni awo brasie ntino e free ya sofo so ba nyina no ye ni teachable spirit say ya trust mu obi a kira ye ni bi hu ba ko asa jeme so amen amen anso no anka twase oye Kristo ni ampa ye hunu Kristo su no ewo mu number 1 ufie we ya ho brasia di ojo bata fia wutim ne kwa se ho ha free usoba anu oye ni amanfo nsam ke ni kwa se enka pie free wu Kristo ni so enka mane sefie na wo abaye mpata de aginshira na wa frɛ ni pane de natural sister ya Christopher no ye pe asomdue nti abaya de wo ye nyina agyan na ko atu ni parefo but ono na ba susu jaa de abayi agum man se mni mu hanyan ani da kura woni wa kansa
Why come you and no back as also no you any? Oh, and the Adiaba call me person every believer and me Shannon Sunie. Oh, by so by Jesus Christo dear and son. Jemeso amen. Amen. When him say Jesus, abayan hweso, ama Paul. Anso abesia. Ama Paul nso de ho ya hweso. Amen. Amen. Entitia me na me ka sanse mo njiro. Be Acts 11:26. Acts 11:26. 26 for 25 bra. Acts 11:25. 25 for no was say okofa Saul free taso. Paul was studying Christ no. Ya confirm him na Jerusalem for pedakuno. Enti wako ni kurom Tarsus. Ana Antiochia for si ya tisa so asakra. Enti Barnabas yasraw mon kofa ne mra ne ansuye wu ne bi. Ana mo kofa ne free Tarsus ba ne radio. Osi no free wako Tarsus ko hwe Saul. Akwa Saul. Na wo hunu no. Ohunu no. Ne ba Antiochia. O de Paul aba Antiochia. Na oni asafo ne betena mfiri. Ye wa hwe Yesu asua no no. They was studying Jesus Christ. Me person na me busa se asofo dodo sai. Ana hwe Yesu suban asua. Edin. Adifo dodo sai. Ana Jesus asua no. Na yani ankasa no ana so ya saw them. Ye temi asua ya huru Christ. Ano ni asam no. Ti asam ni ye. And the software tab you are best. I cry so I proud. I tell you about Socrates. What did you Jay Bush your phone walk out? Why your hand time? Said you about see my speech were down. Hey, said you about see Yana Brabo. Just say, which your software back Corano or software back. Hey, software back warrior kata. Sofu na mu kura yakata. Na ne ba. What you say? Paul studied Jesus. And you are quite Shubana studying Jesus no at Antioch for. Oni asafo ne betenem finish here. Wane Antiochia asafo no ebetra aseba ko. No church nkofo bebre. Osofo, say wonim. Say nya ne church nko na no musua. Na mom no mu study the character. Isubai no musua. Almost study Paul a subai. Yes. And the Shire software. I give a course and so say, and you preaching on good church members in fall. Dabi. Now, you show subai. Want to make us in what dress him? What better bob? Man, tell me what here. You said Shire software do the proof. I can't cast on Kodia. And you'll be able to go yes, or my bonds and or man what to tell university lecturers will move to me lecture. Jemeso amen. Amen. Usubai. So about to be the boniate. So about to be a dog no go so. What that said Jamania and so umpama. What is it? Nini almost. What that said Crononia and so when you are sorry sika. Why is it? And do Subai and a man saw them on you know. I shall suffer mammy. Stay so by your honor, and I'm sorry, Manu's baby. And the song of Penjasiba spirit. And if I transfer them, Obama money in answering the sound. I'm in a bed, Jessie Bess. No question, American. Tassamini or Suffolk guy. Or say, now on yes, I for the better finish him. Now to make a radical to as your phone, dear Christopher. Tassamini, or no more but 1 year. I'm a trip. But Paul Subai. Paul Nia. Paul Abrabo. I'm a joker for Trassicas and know this man. Your son or the Christo now or buy any pet. Na Brabo United son. No. When you young friend Paul, your friend the Christo no only. And what Chayash picture at the tray and joker for no. Say Jesus no way. No Paul. I want to say Paul, you want 1,000. And you Jesus and so what they say Nazareth. Jemeso kasa amen. I want Jesus free. But Subai be and they do a poor who picking Christ. Jemeso amen. Me busa mata de siniano pay.
why na wo study no why na your role model why na wo tutu anamo sini diem sa no cross Jesus na wo sua no a enka wo trasa ana wo nika ana da wutunu anye Jesus Shabbat ya bo kura trasa ye Yesu na wo sua no anye Jesus masada onana pai mesi afutuo na mede ma wa no pai wọ́n sẹ́ ọba abasia obi a also study Christ wotiri nyi a wakoye kura no wapanti wo color straight brown wafa ana ash color wafa what is it wase natural ana ade ash nso agu fate se obi a adwene no na ade ne nam kurom ne wani atinwi nyina watwira to agu hwa obawira kura di adanse se enya Yesu na wusia no rescate shower what the top patio rescate shower what the kwa sorry shabrabo wo bonne edi adanse se nye Jesus na wusia no why no real model anopai why na wusia no na why ana o picture ne de na tire nipa anopai mi bu show jama soka sa amen on say what they say restless now am I restless no ah wo mo pompe wo mo nufo so no me dey asese Brazil mo no and Ghana for man so sia bi obi wa no nufo no kwala na numu ma na tiagu na wa paja na ya pacha wo so tinchunchun so be say ya den wana how obi aha no wana show why you obi a shani some mesbe asawa mesbe obi o timi bo naked awo bedem me timi trust sa na nipa yam mobo anu osia no abranti a wutemi busaw wọ́n say nipa wo sua ni nyina anya tikta ẹ̀yẹ ọ̀brafo anya ọ̀brafo a kyesɛ wo sua ẹ̀yẹ jersey anya jersey a 50 cents wọ́n sua Bob Marley Peter Tosh Ali Donaldson Jimmy Cliff wọ́n na wo sua wọn but listen to this word ampanimfo se kyerɛ mo nyɔnko na me kyerɛ wo de abayi suban wọ́n sọ bíbí yìí wò fi a ní adìyẹ aṣọ wo yɛde bɛhyɛ wo wọ́n si etire bi aba yɛ fɛ na amale wọ́n ti mi akyerɛkyerɛ wà so ntɛm ɛna wọ́n gye akokɔ nini dame esiwa pɔmpɔ ɛdi esiwa pɔmpɔ bɛ kyerɛ sɛ ɔyɛ akokɔ nini dame na esiwa pɔmpɔ wọ́n kura kyerɛ sɛ amurɔ bɛ se kɔ a wɔka ho yɛde bɛhyɛ wo nti sɛ bíbí yìí wò fie mi yɛ yìí wò de sawa ɛnyɛ mistake yɛnsa ahomusa hwan ɛnɛ krakye ni mekae sɛ yɛsusua no sɛ wɔn kɔ sukuu a wɔn sɛ wɔbɛduru sukuu dan no ho a na wakeka na ataade ɔhyɛ mu na wapɔ bɛt wɔn waist kama bubu no bɔ werɛ ɔkɔ nyina kora na ɔde ne se keka wɔde aseɛ nso nɛ wakɔ sukuu na wie yɛkyerɛ ne how to dress ɛnɛ wɔyi ne trouser na anada ne nan kɔkɔm na ne pants tantaa no na ɔde kyerɛ wanya nipa biara nhyia ne ti sɛ topak ɔm na ɔmusua no gyeme so amen ɛne na last na meka sɛ Ghana ha no obi firi akɔ aborɔkyiri a ɔnsua nipa mfiri ɔma wo kwasiasɛm a aborɔfo no die no ɛne na ne kɔpeya ne ntam ɔbɔne na som na ɔde asomadeɛ ahem na ne trouser da ne bo kyerɛ sɛ wakɔ gya ama yɛba anapai mekasa kyerɛ wo sɛ wobɛtie ababoa wo na Mary Magdalene yɛ prostitute but wɔhyia Jesus agya ne prostitute nyɛ Yesu na ka kyɛ nso wɔnya yo Yesu ankɔpirikyi Mary Magdalene sɛ sakrawa dwe n'agya but ɔno a na ka sɛ no I was some study me na me funny life bi ababoa me Mary Magdalene gya na bra bɔ mu to hɔ ɛkɔpeke Christ enti Paul sɛ anka obi firi wiase bɔne num ɛba Yesu mu a nanka ɔyɛ abɔde ɛdeɛ foforɔ ɛnuama dada nyinaa yɛ deɛ bayi atwam anso sɛ afa ne ɛri ne onuama bɔne
nneɛma Jesus nyɛ Jesus so ɔmpɛ oh enti sɛ mebusa wo hwan na wosua no mama nka sɛm wɔ nkyerɛ wo wonim anna mebia ma aka kyerɛ wo sɛ every Christian borɔno a wote soɔ no ɔbɛhwɛ wasua wo wiasefoɔ nim Christ ɔnkonkro wiasefoɔ ni no enti nipa bi a bɛka so asakra no na wiasefoɔ hwɛ wo sɛ nokora sɛ wasakra a wɔn bɛwo no difference awɔse a wo no wiase abrabɔ ne wo na kristofoɔ nso deɛ bɛyi abrabɔ amen awɔse nsonsoro yɛ dan ɛdam wiasefoɔ ntaadeɛ ɛne kristofoɔ ntaadeɛ gyeme so amen adeɛ baako ɔsa no nso ni ɔsɔfo kenka quotation ma me 1 Corinthians chapter 4 verses 9. 1 Corinthians chapter 4 verse 9 number 9 ɔse na ɛyɛm sɛ onyankopɔn de na somafoɔ di akyire a wayi wɔn no na ɛyɛm sɛ onyankopɔn de asomafoɔ di akyire a wayi wɔn no si hɔ ama wuo ɛfiri sɛ ahwɛdeɛ ama wiase monhyɛ saa deɛ wayi so ɛfiri sɛ yɛyɛ ahwɛdeɛ ɛma wiase ne abɔfoɔ ɛna nipa yɛyɛ ahwɛdeɛ wiasefoɔ hwɛyɛn wiasefoɔ no te Yesu bɛdin bɛtɛ ɔmo ni no wɔma te wɔn konkro bɛdin bɛtɛ ɔmo nhyia ne da enti nipa bi a ɔbɛfiri wiase atimi adane abɛyɛ kristoni no wɔkɔ a wɔyɛ ahwɛdeɛ de ma wiasefoɔ bɛse hwɛw na yɛworo kristo no wɔ mu ansa na ade a bɛda di first ɛbɛma wiasefoɔ woro sɛ saa ba mu a wɔ saa branteɛ wɔ yi saa ɛba wɔ yi kristo wɔ ne mu no number 1 ɛwɔ sɛ wodwo number 2 ɛwɔ sɛ wonya ahobraseɛ gyeme so ka sɛ amen number 3 ɛwɔ sɛ wabrabɔ ɛne ɔne yɛ fata kristo deɛ bayi asɛmpa Philippians chapter 1 verse 27 Philippians chapter 1 verses 27 verse number 27 wɔsɛ mama brabɔ mfata kristo asɛmpa no dabi ɔsɛ man fata baaboro nko mama brabɔ mfata kristo asɛmpa no mfata obia ɔsɛ kristo asɛmpa no nko kristo Yesu deɛ bayi asɛmpa no asɛmpa brabɔ mfata awɔsɛ wabrabɔ ne yɛ afata kristo asɛmpa wadi ase etu wɔwɔkyew gyeme so amen nti wobɛpie na wakɔyɛ bɔne bobɔ sɛ wiase ne sɛ na kristo ni mpo na woyɛ wei kristo ni paa ni wɔso yɛ kristo ni ana woyɛ wei gyeme so kasa amen wɔyɛ abɛkasa na nti bɛyɛ kristo ni nti deɛ wɔwuru sɛ kristo na wode ho tɔɔ no soɔ no deɛ wɔwɔyɛ no wɔnyɛ deɛ bɛyɛ wɔnyɛ nti ayɛ no korɛ sɛ woyɛ kristo ni ampa nka mpa obi asom wɔ abɔnten nka wonyɛ saa anka modua dabi nka wonyɛ gyeme so kasa amen anka wontɔ yere ho wɔ abɔnten nka wonyɛ fata woyɛ kristo ni ampa anka womfa mmaa mmiɛnsa ɛmmɔ so ɛmfata kristofoɔ anɔpai mepɛ sɛ meka sɛm de kyerɛ wo gyeme so kasa amen te asɛm ne wɔsɛ ma wabrabɔ mfata deɛ bɛn kristo asɛmpa no kristo Yesu asɛmpa kristo asɛmpa no bia Matthew chapter 6 Matthew chapter 6 Matthew asɛmpa trasia Jesus asɛmpa na mbɛka bi akyerɛ wo no adum pampanso a tia Matthew chapter 5 Mama 5 Matthew chapter 5 verse 5 verse 21 Matthew chapter 5 verse 21 wɔsɛ mo sɛ wɔsɛ tetefoɔ no sɛ nniewu mote sɛ ɔsɛ tetefoɔ no sɛ nniewu obiara obɛdi ewu no obi ɔdi wuo no bɛdi atamuamufo medeɛ mese mo sɛ Yesu asɛmpa no bi na medeɛ mese mo sɛ obiara ne bu fu no nua no obia ne bu fu no nua no ɔbɛdi atamuamu deɛ bɛsi atamuamufo ɛnti na Jesus nhwehwɛ sɛ ɔbo baa deɛ bɛyi obu bɛfuo abufuo nyɛ wɔnhwehwɛ wɔwi a wɔse mo se sɛ wɔka sɛ dɔnyɔnko na verse 27
wɔse mo ate sɛ wɔka sɛ nsɛ awadeɛ ɛsɛ awadeɛ na medeɛ mesɛ mu sɛ obiara wɔhwɛ ɔba no ne ɔhyɛ ɔbaa no ne kɔɔdɔ no wɔfa no nakoma mu na sɛ wɔne nifa to sinti de atu ti asɛm no yɛ kristo asɛmpa no ni sɛ last ana agyegye wo de wakɔ sɛyɛ mu a ɛwɔ sɛ saa last no wotu no ase tu naseɛ tu wɔde aseɛ yes ɛnso ɔfe sɛ ɔyɛ kristoni yesu kristo wowura jesus na wohu no a wɔnoa ɔnoa ne gyina hɔ wohyia no a woahyia christ jesus ɛnso na yɛ ase nyaa ne kwan ɛden kɔno tumi jesus na ne mprafoɔ asɛe jesus wɔware sɛe mepɛ sɛ na nɔpai meka kyerɛ wo matadisini a wotwe mprɛ sɛ ɔda mprɛkyi ɛnso ayɛ ba saa woyɛ matadisini bɛte wonyɛ kristoni wonsɛ no woyɛ sambrɛsini bɛte wonyɛ kristoni because wonsua christ wonso ayɛ ba saa abamu a wobɔ trumpet wasɔre wona abɔ twene wɔ asɔre you are a christian you call yourself a member of church but look at yourself once na homati what disgrace you antimi anyina tiasamni verse 43 what you say verse 43 ɔse mo ate sɛ wɔka sɛ dɔ yɔnko ne ta no wotamfo yesu asɛm no bi ni o mo te sɛ mose ka sɛ dɔ yɔnko ne ta wotamfo na medeɛ mese mo sɛ mo tamfo ɔse dabi yɛafa timanua so a ɔse mo nɔ matamfo fagra da akɔ no so nyɛ den ɔse mo nɔ matamfo gyeme so ka sɛ amen ɔse wotamfo no yɛatwi mɔ kɔgu n'ani ɔse ayɛ adɔ no dabi ɔse fa kunkum aboɔ ɔse mo nɔ matamfo ɔsoro timanua ɔse mo nɔ matamfo ɔsoro akakaduro yam sa no matamfo no mo nɔ fa ɔsoro ntampe homa kyekyere no ɔse mo nɔ matamfo wɔsɛ yadeɛ ban yɛnnɔ yɛatamfo yadeɛ ban yɛnnɔ wɔn sɛ ɔbe tawa a wode yadeɛ ban wode yɛdɔ no saa na jesus yɛɔyɛ adio na watamfo toa so ɔsɛ mo nɔ matamfo na monhyira wɔn a wɔpae mo monhyira wɔn obi bɔ wo dua koraa no a nsua so bɛsɛ nku wo sɛ awurade nhyira ɔnyɛ ɔkɛse wɔmpagya wo awurade nhyira wo ɔnyɛ ɔkɛse wɔmpagya wo na monyɛ wɔn a wɔtaa mu yie gyama so ka sɛ amen ɔbia wɔtaa wɔ ɛnka didi a ɛdeɛ ban mane bini yɛne yie mommɔ mpayɛ ma wɔn a ɔha mo wɔn a ɛha wo na mmɔ mpa sɛ awurade ku no na mmɔbɔ mpa sɛ awurade hu no mmɔbɔ ɔma ɔha mo no wɔtaa mo wɔnhunu wo awurade nti na wɔyɛ sɛ awurade fa wakoma batare deɛ ho awurade tɛ ne nakoma ma no na nakoma ma ɛsɛ wo deɛ na moayɛ mogya ɔwɔ soro ne ma gyama so ka sɛ amen nanso ɛnai obiaa kɔsɔre baanawa na timanua so no wɔde kɔyere ne tamfo ɔsoro akakaduro ɔsoro hwentia ɔsoro tampe homa ɔsoro kunkum aboɔ ne nyina wɔde kogu no atamfo so wɔtamfo baako pɛi yɛde deɛ nte sɛ nyina soa no ɛbɛyɛ dan gyama so ka sɛ amen wɔse dɔ wo deɛ ban watamfo na mommɔ mpae ma wɔn a wɔtaa mo na bɔ mpae mu obi a wɔtaa na wɔha mo wɔnka sɛ fa ne kɔ mpaebɔ wɔse mommɔ mpae ma wɔn nso gya ngu no so dabi wɔse bɔ mpae ma di ma no wɔnsa wɔnsa Christ ndi mu du gyama so ka sɛ amen wɔnsa wɔnsa Christ bɔ mpae ma matamfo wɔse mo abrɛ bɔ mfata Kristo asɛmpa nso nie wɔte sɛ maame yɛ bayifoɔ wokɔ sɔre paa te asɛm no yo ɛda no wayɛ fa ho ɛnso didi gya wo maame bɛsa fini bere bi asɛm bɛsi mu kurom a wokɔ na wokura wo nsu wate sɛ ne maame nyɛ bituma ha wokɔ sɔfoɔ sɛ wokɔ no akɔnya a bɛtena so kora no yɛ poison no wotena so pɛ biribi bɛsi wo berɛm te asɛm no ye bayifoɔ nyɛ akɔnya na ɔde so afidie o waka so ɔbɛha wa woda adam kura ɔbɛba abɛma ɔbikyire kura wɔforo alupire kɔ wɔforo deɛ alupire wɔn bayifoɔ so ɔte alupire wohom alupire no ɔbɛkɔ ɔmfra alupire ɔbɛkɔ wɔyɛ spirit wohom alupire no gyame so amen te asɛm deɛ awurade a wosom no na ntumi ama wo ho ban abusuafoɔ ɛna nɔpai kristo dɔ ne sɛme nka no kɔ sɛm mfa nkyerɛ wo hwan na wosua no why na your role model mentor jama so kasa amen why na your mentor no pay and so Jesus na wujia no dia and you say men kan to say onu ni wiase han jama so kasa amen ma study my head na me bobo so sa because adia ba ko ma study ma uni say aso dem na ye guo no yenim de ye di na tie nti asoro bia na suban a ɔde te dɛm yɛn nsuni na adwen kasɛm ne ye na sɛ mɛmɛ tie na sɛ mesua yɛka ne sɛn
Michael Jackson ebe wiye me say nie na me hwene ne makwa kotuo no ay kokokoko na onenam same hwia Michael Jackson e wo same hwene me kotu na me din kwala atunu na woro ho na atwi uti kwari ase na ma woro me ho na ma ye payment yes sir Jemaso kasa amen ente busa me busa de wo hia no wona wo besa no ono ande wo ma tsa ni padu mu baba betena wo so benya me pese na no pai wa wo ma wadwene no akasa trewo yes Tasabni Philippians chapter 2 verse 5 Philippians chapter 2 verse 5 verse ma adwene wo Kristo Yesu trimu wase magina e wo Jesus Christ ni trimu no nyade abai entra mu nabi wase ya fato nchen wase mo adwene wo Yesu Kristo trimu entra mu bi antra mu bi adwene ba na wo Kristo trimu ni asem ni trimu adwene nyina ne se nipa benya nkwane yenya na moroso ni trimu adwene nyina se sane kra be firi ne nsa na nipa betimi abe Nyankopon de awope mfa no ho ni trimu adwene nyina ne so ba de agya ne pe yes Jemaso kasa amen woni boni ni twaka wari ase Jesus adwene ne se e wom so okura no nyam de so be gyato wode beto no be fa ko ate bi ato no ho so amani da bia me ka bibi se obi wo wa na adwene se ye gina ye preach no ye ni abusua number 2 ye ni hwe number 3 sika ni ye penti ni namwa ye preach Jemaso kasa amen akwani ye street children wa vagabond ntisa to bia timi bia na no so fa kwase we wa jimi no aka bi no okọ ba bi ba sani pa ne down no ba wo ba bi a wote no de ni ko wa busuam no abu a wo somo a na fe wa fere oni nia wo ye ya jani o ma nyina ho na ya fa dia sombo cha sika ya chi sika Jemaso kasa amen ya ja bibia ntwa me gina ho me muka me mu dai me mo hwe ade me bua mani brese me nsabeka da nkwa wani kire wo so do fere ano ni ade mani ya bre denden tia me tia mo nyina ha okwa na se obi adomo a tia wo tia mo nyina yesika obenya wo mu mpese no ma bedi anya hwe hey anu mani tutu nyina wo mo da 93.7 because so kana no tuma anu mani bedi sika bebo no tia hai te abrancha wo tia me na no pai why na wo hia no ma hada na me busa wo Jemaso kasa amen me ni Pentecost ni hwe asem wo be se no so pa ada wo ka se wa sakrape ana ufiefo ana mantamu a wote brono a wote so wo ma wo no mu ko school study say ye bie ye ni atofom ni ahwe life bia shaase behwe to bia makew ni ahwe so wa sakrampa woni ya poverty mi amade wa boda mo fie atimi abahuna wurade 2 Corinthians 3 verse 1 2 Corinthians 3 verse 1 or say 2 Corinthians 3:1 or say ye biti ase ye ho aye bio wo say ye refresh ye ye be ye ho aye bio ana say nyama ye say ye krata abremo ana say hiya ma say ye ni atre ye ho aye ye anwoma ade bra mu Korontofo say munyi ya ana say nya bia firi mu nche say de binu mo yo anka mo nso betro bi di abra ye say de binu mo yo say de binu mo yo mo ne ye krata atwe no ye na komam mo Korontofo se mu ni mu ameka tena mo ne ye krata watwe no we yakomam ne nipa nyina hu na kenka we Pentecost ni na no pese no nso ye krata adwumam graphic we ya krata wi asefo ni betimi ye bibia wo se nko wo dam soro nko amamurom we ya krata Jemaso amen ba bia wako ha dan we ya krata wari ase yes ba bia wo ti boronu a wo te so we ya krata ona ya wo frim we ya krata ha anida ma bi kan bi kira me oba me ho o se okosia asofo bi na no onim se asofo no we ho no mo to gas no ma salai
ana gabi ba se sofo bra esrawa mame 1 cedi na me heda be san la me ntobi na fa de ne be san no se so far as ma be di tuo no me di so akosi se e bedru me so me ma bribe buda sakwala akura na se me be di na tia me penesha ho me di so kosi se bedru me so entempo frema na nobo ma bi aba pake ne ka ana oyi cylinders ne tre wari ase na gas for na man protocol omra mebu no onko because okura ka kese no nobo ma ana sa sofo na obi ka so me dia ni mo so ni no ose da masa basala be dito bra be dito no se Comment on a fait maintenant? No. Génial, aïe. Das ni ebebu. Sikakro ni etua. Basalai umpentem cheobi. Di ayama Ghana asai no no. Fana man bufu ya akra wo mu gas no seko. Ye basala no kopum se besa. Mu akọ. The man ba sore no. Anu abato no say ogina ho. LED. No say akwe kwa sore wa. What do you say? Baby am a Christo su. And that because one ni padodoa I study. One ni padodoa I show. That be am kasa ye ministers no crowd here. Ye ni ejina say as a presenter say ye present Christ atre ni pano. Dia semini ye crowd here ye nipa few bi ani ye show on so. But to do no nyina ya dia bai. Me gina kageti a preach one nim doso. Ate one am ni won. Anya sem kitwa. Obi chebe from Italy sofo kageti anam pri upriti anam sakra. Beto. Nsumini no. Nim ni da. Dia semini yo. Ma bia wo ye what your friend is saying. Wa dum FM. Wa kasa wa se what. O usu ansans. What said it here? Was you know a tramo present? Let me pretend you didn't want to sacra. And so, Minino, because so no, I can't have from so. I dear back one minimum, sir. Sir, oh, qua, oh, nipa, oh. So, nipa could have tramo. And nipa not 12 years, you won't so me about 1,000. You almost 500 or many suits. Don't share a pet. You want to have a cattle or my own swap. You heard that. You heard that. I don't want to say, what about from bomb? What times will be a castle? Oh, sister, Narias. So no one shall walk. I don't know who say what us. Into real Christians, you say, because you're a banner, you're a posters, you're a graphic, and nipper where I can go. I ain't some power fires to watch one. Wakenkan wo ni your pa obesa ja wo soro de abani be Matthew 5 verse 13 down. Matthew 5:30 was money asaso nchene na senchene da yira. We are the salt of this world. All Christians, all believers, we are the salt of this world. Ya nchene e wo wiase. So we are seeing betimi abobra manasini ya Jesus Christo ni fra. Ons America for started so mo reject Israel for no. One the America tete panza. Eko. Yela. Ons America tete panza. Ti asamni Christians. Ya nchena. If you are warm, you are the pacemaker. If you are warm, you are the lovely person in this house. It is say when you are daddy, when you are but to charity, I am here, Papa, your Junior or Joe. What done I do or fear? Now me fear for you, sir. You need Christ and Ankasa na head. That be a woman. That be a castle. This serious. O bien I know this would o you cheek. O tia sama as a torach one and Jamashoka say amen. Amen. Obi ntimi nkona nim ne nkodi nkomo. Na mpankasa wo hia bibi no wo bi a wakosere no. Yensire no. Nyesa wa ye gentle o. Wa ye dirty. Na num kasa bon cha toilet.
Chasemini, or bedroom fear for okra one chia won. Chasem no be an inchia. Omo born besan. You are more sinner than them. You are hypocrite. Nya atwomo no. Chasemini, I was say, what if you wouldn't mantemo for you free? Amen. Mema kase branu bi ametrash no awurade mu amena branu nso ni pa nyina ntimi sakra ya hwama brabo ya hwame suban ya hwame ne ya ni amfan sakra abranche me bushaw on sa otie hwa wo kwatere mfie me ansani obi an sakra ni wachi da dabi anso kwa sisi na Ramford na brabo no de ya pa ka ba kwa so dem Woko na Ramford tiwo no wamuna ka wo besi wo bi I was say all the time ye Kristo so adi mani panyina huru ya assassin chena anti da yira e fanya hwe tisi egu na ni patietia so eja to aso woni wiase han ye wiase nyina dark kroda people so ntumi hinta e wiase nyina ya som ante babia Kristo ni be pina wasa han bi to yes I was sending Penina, ya to say, and Fiato, near Dumelight. Now we didn't say the near shop. Almost a caniam one. Woman, Dimika had him before Caniano because of the light. Woman, near the light, I had Abba. Yes, and we are seeing soon. And we Christians, yeah, light. And to someone you might buy a piano or say a caniano toss. Daddy, not daddy. Na woman who said you are more young and Jamaso amen. We are seeing but see Christian in Prano Wapan. Senepe. No, I in free light in Kosum. What do you say? Just no paya make us say. A fan will be sent Pioto. A fan will be fun Brazil. Bama be Kodan and Penachi. A fan will wash you. Se wanu no me preach aka no kono aka tro oba ne se wonchima fidie ni mfiri ho wa ya pasa wan so ogu hu ani mas so oba ne nya Kristoni a wa gradu se wona ne yepe na me ka se me se wo ye sofo what sort of baby or baby Judy a sorry baby or baby or confidence wo mu se everybody betimi afa so de na ba nchen or sa confidence no into where you suffer also sustaining that confidence. I what I say. So we say chow. Ako sene papa walusu. Jamaso kasa amen. We say chow ko kasa mage manager hopa. Wanem no wan ka hwe o. Because e suffer sa mate. Odana ni okwa. Eh. Na me se me dwane akoto aye. Sama akoto bunsam je. Na namfufuo nyina abete. Now, I will some cranny and you just about woman say, what to me from what part dancing to then the pigeon hole. You will be some moon. But I'm West was a shuffle. Sir Prophet William, my boyfriend. I need a crime and a coda. Don't say, Daddy Okan. Now, my back on Fujin will be nipa three. There's a so black, Jadi Fukaka, who bet me a flock up. Sasa me pasa me ya nanka me cover so was so and yet na na number ni met me a friend na se friend you to be a friend no a friend that di for na for no dey to loudspeaker o di for another aka so ne mbada me no pe and so ne me da me ansa ma nyene me kura o nso wan kan kura so another me ni che pa ai oh ya me ni amboafo Jesus. And someone in a client. Can't be count. I know the mean to me. Edding. And you grow. I feel my button. I'm saying, but sister, when you win him, you know. Some country protesters and Yano Kore. And what proof what I'm saying. Oh, and the uncle said that by. Ana yana ya pastor share Christ ye betumi ahua no enti mawiasefo nyina kase teneni ni bia ni asase so dodo ni ehun mawiasefo ni nyina ehun dodo ni ehun but Acts chapter 11 verse 26 no and check your phone to make us say
we mu die me why mo de o me Christopher but why say ya time you ntimi nka benchire because you subai ene ye ne ye emfata kraje menu anu adofo ena no pa mi betufo adwempa encha asem tie we are badwema ma preach but na manya kokoboma bone a wutim na nsan komo bio subaya wo kura ni two free mu abraba wo bono two free mu anawi asem fa so ni de Christatem kaya wo obawu ye ani asem o ka asem nem wo ho ananyina akosi wi asem wi ye de wo ye bia no edananim na ne yo nyina ne de be kwatam papa obone o obebu hu atan onyankopon hira na awrade nye okese o mpaje omfra domu enkodomu awrade muwa na timi gina brepam bre bone mu shan hoden sa wa hwiase asore dia so biano se awrade yemi frem na me do ba ya me mentor me do ba ya me remoda me hwaw no ma hwiaw na ma nante wa kwan mu onyankopon hira wanya okese o Yesu din amen